Ohine ya wo achim adawase eyo saberima Dr. Kwekutia wotosumienu nana di ya wo ne mu pa fise wo network ho nsom ho no nyame anim ne enkoyie nti ekro no nkona nim sade nke wo se ekro no ohum afasha ase ye koso ewo achim adawa adasawase nana de nsemi etuja Osaberima Dr. Kwamitia eye achim adasawase hene ewo etiwa ismensi ne ewo epoye mantam ochiremu se the network enye ewo krum ho no monenti wonum ehia moapa ohini echiremu a solar energy nkoa ene network a wo no krum ho no monenti edu anwumra enye adwuma na mamamfo ho akire wonum pa ebra wonum edi ohum afahye ewo achim adasawase ene ohini ede sansemi ene ahokire fufuro bi a wonum na mu krum ho no etudwa ya network di enye kura ya won dia mine ya si solar enti se awia no ama yenya ya tuso mienu ensuo yensuo pese obaje de se bese na watwe mienu ne menye ensuo ho hia ya papa ni edi ho aye baabi a yehwe apansra ahwe adwuma no waterfall so na won so aban beyi kwa wajaye o and so tourism attraction fepa nti saban beboaye na sa tourist attraction aban beboaye nya fepa ye kwa no so no wa yidi na so edu baabi no ntwa yiye papa lord fa papa nti yesre no wo mehwe emfa ama ayen Nana Ponsentwa eye ohema ewo ekrom honom wono so de ato awofo nyina ne mu se womma won mo mahwe no ehia wonom pa na bibi ehia wonom wonfa ma wonom ne titiru ene ema se de be emprewanyinsen eso beti ewo wonom krom honom ya besre awofo ese omomo mani nko omoma no ho omoma tetiye no ho yie na wotete wo ba no eyi otia no woni ye bia wo ya eye na wotete ne yie dua aba man prewanyinsen abafo efe entete ya wo de be ma ba no na watimi anyi wa be